Ye no nsia no anya bo e wo sompa edokonomi ensa ene na chipo baako ensam hodo a yensa ntrofo firi ahomadache wonom asan hom fifiri ate ahasuo na wo maboa no na fe semofo nso wonya adaje aso ni nyina mu se huhuamwa na agya de aka etese takra edi aso nyina tie na yede dan wo se no nsia bremu kase ebo e wo sompa edokonomi ensa na chipo baako etwa ne home bi tesade wopo ebo asodoche a efa sompa Edokono enwotwe ne akiri ponkono eno ye bono ahenkuro sunyaye eno achi bono east mantamu sompa 90.7 ehon so enam ho afi social media handles no baabi anometu Twitter yenam eno achi enimu ngoma Facebook ehon so behu yen na wi a wankasa YouTube mu bi YouTube ehon so yenenam ho ensempa na yede bei de di mu akotene bi ene se wosona manyoku no aya akono senchenam hwan na eka sa asemi yewra Jo osewusu ye frɛ no Jo Wise bekwa amra hye badwani na de sansempai etudwa eno achi saa bato a wono moto ne nnura wasono makokoto ye no yewra Richard Kumado e de atudwa se bi eso efa bambo ho nsemu a enema bi ekɔkyew de enema ye de brew enyarewa bi wo ho a se bi ensan broni frɛ non communicable disease Dr. Lydia was uso ansa e de atudwa se bi eso saa yade no e kama ye se eho ayare sakro ya na ye ntampe ntiyema ye ni enko ho afi ye bekọ bono mantamu mamu asase paso edo ma henkuro enkra ye nsa ka firi ensa ntwofo nsam kire se amu mako dunson wono maka ni nyina bomu akwakosie eye de entira eno nso ye bekọ ne afi akwakofa de abre wei ene ne nuanom ene yaka ni nyina bom ya ye de so mo se sompa no nsia bre mu kase ebo ewo weekends de ene kwasie anwumre ajapia apamdada ene medin okọ kase ebo da mu a edom no dɔɔso de omiemie mfidie no funuma eyewura kwabena kese woni apamfo no na wo madawroma yede nsempɛ ba kai hunu sɛ na mabaaso na abotatia wotimi twa so no wodura soja ɛno saa no de wo boma bomberete eye mizo fruit drink na ɛno no eye nuaba na yede agu ntoa mu ɛwo so onya bi nonnom abo amadaje china ya adwuma ye saa na 5G energy drink ɛno nso ka ho bi ɛno achi no kai hunu sɛ de dwumadie bi brew nyame de kyɛ bɔbɔ so me ne de ɛtɔ so nson eye dwumadie banya wɔ se ɔdɔ so mimu afi yanyebre na ensem no yentutu ne sre ne abasa emfa mawo mame mfrase emfiri woson kokroko amanyoku wono makache na penimpa wono ena ya chame hina badi akire e wo mrahye badwafie e yira Joseph osewusu dodo na abone mrane se Jo Wise wono anso ne bekwa mrahye badwani na enoda bra abato ekoso no wone yenua kwa nwiredu ya wono a ne tonkra edeman wasantemantemu di nkomo no wo kyese hwe de ntia hu dom wo mo akire so e wa abato a wo mo toe sabi won mo ekwa akoto na nka won nɔɔso bia ne nso dom a wo mo abomri bia kodi akire ni nyina kyese wosona manyoku no aya akono eche na de a ede na anika wo man mu enche na mo ka ho na enyom na ede no ni wura no enese kwame majoe so afam eno da nkomba na woni yewura Jo osewusu bo no fato yetiefo anim apamba me no wase se de wedi kan aka ho ensem kakrane amrahye bedwani a owo asante bekwai honorable Joseph Osewusu deputy speaker of parliament ono enanura edwumedie na se ya abato a omoto no wo Kenya University ho no enni di nkomo ene nsentrefo a kyese oboye se wo hwe party MPP amayoku no a ade a party ni gina na so yi papa enura bro ono ba ya ono to na bewie no ena yeni ne di nkomo na enumu no na no wo che bibi se sa wo hwe se dia enipadom a etu santene abba party no anase abba ekuru mu no a na enika yie na no bro to na bewie pepepe ne yebisa se na wo hwe se dia abato no ene dwumedie ntisen ana o se ade ba ko a na had ne se sa wo hwe nipadom a omugina ho no a ana mpo abambofo dodo a no mo ho no a ade dia kwan bi so na bonu hu esan se omo abato omo twonde eye internal voting anase election no mo ye enti ekobase fa police fo begu ha no mu a enya ade a one de na ni gye ho kra ni ebisa nse eno ebo hu an no so enyi hu na ebo mi na mum no esan se ye ho kukuo mu asem ena omo ka na se omo ye na boni die ntumi nsinti no ena na wo ka ho asem no wie no wo kire se wo hwe kuro no a ene aye ani die amanfo afiri be kitchen bencheye ena MPP ono a na edi hene ono aso na eye enam se ni se ntino yeri ni kasa ye no ode nsem bebre atudwa ama etie bi yenkochi se dia odi kan ede nsem atudwa no obi ahun keka na atwa hia wa ha nze se de etie bia nipa dudu no emunum
ever cross the line na ahokeka me hunu wa hai ese me nkuran say party adwuma no ya beyire ho aye enti eno ane hia people for those do be hunu aye I'm saying kind of I wasn't expecting say bibia besi enti ema nya police for the say as far as I'm concerned the party for ye niji ho ye onipa bebre omo mbre ema party edumenti ye party bibi o mbetwa hehia nanso basa de ensi memtrim da se bibesi wo ya bato ya enti ebia e brand is out of abundance of caution enti na omo ya bebre wa say but otherwise we need zenka kenye husa de mekanse obia wunyama ebia bra oba wonche oba this is 93.1 bia obia wujai no kakra bia baba beto na okono akoto wudman se ameka say me ofa se pa ema emunu so na mituka mabe temesako na makoto abayi so but yami so obia no so beto ne de na habebo de besia ne munum ebe cross na yakọ the next one hwi foforo nka ho besi said ye de ahokeka ba ya yemfa ahokeka no ana November yenko yi de ye person odi party nanim na fe ye nyina de ahokeka abonto ama no 2024 general elections Yewra Joseph Osewusu penimpa be de akire a emrahye badwafie wono ene ya kya mehene ena wote se ne wo kasa wono anso na ya sante be kwa emrahye badwani enkoma woni kwa nwiredu ebo ye no bi ene ekotie yeda so agina mamerenum ewo so na manyoku enoda wo mo super delegate conference ha wono moko ye no ho na emu penimpa woda request consult ano Richard Kumado ene ne din wode atudwa kyese enoda so wohwe se de kasafoni ahodo so Sompa TV yi bi ma mansan huniye na nam social media nso ya na eye yewura kana compare kwa Japan wodi nkomo no wo kyese hwe memma mampani show down memma mampani abedi eche Alhaji Mahmud Bawumia show down eno no di adanse pefe se bambosem emfa ho ne se nasra adom no wo ma yire pa sa chichede to enema nkoyi na yewura Richard Kumado ewa ahoma no so mienko ne nkobusa no wono na hwepetatakram wo bambo mu a wo hunu na yemusa de ohun ye ntia wo kasa asemi aja Kumado ote yanka nwumire Sompa kase ni o ye mo adwomo akwaba mina amejise na enura wo hwe bambo mu no die na hunu potenti a wo kase kama ese eba bambosem a enema nkoyi wo sono abato kase a wono mokoto ne nure ho no ma kansa when is me guy was a security fallout of MPP conference. No, I have never said that anywhere. Na enura de no eba said ye wusi hunu no a esi san bambom. No, I think Happy FM granted me an interview and almost beside say why was the police there while there were too many troubles? And I say one, a internal political issue. Okay. Number two, because the police force say some koye bibia yetimi transform and answer it me affect you ejuma na omo yenti. Sometimes they tend to be standing aloof while politicians are killing themselves. Enti enura se eba bambosem a say na asi hu osona manyoku wo maba wo mkoto yi. No, it has nothing to do with policing and as a law enforcement. It has everything to do with politics and the violence nature of our politics in Ghana. Nti said the news because why you are compare conscious one more chesi ni agent bi kura mo kokko share dem mu ewi ohwamfoni bi ana ne nam obi ani fa asa ye de twede na aboso eno no nsa no sabi e hye nkran no definitely say nye bambo asem say ya party politics say nya police for na kan say ya dismissing the agent say nya police for na kan say ya kobo obi na the eye should be swollen and it has nothing to do with law enforcement. What law enforcement people do is say omoni electoral commission by making sure say the process of voting goes run smoothly. But any of those ones, any agent, you are permanent free on this one. The police doesn't work for the electoral commission, and it has nothing to do with law enforcement. Yewra Kumado, nyame de chen bosome eduba konumu wono kwa kwato abato kese pa afi eno da nchen so kra 2024 December bosome mu nso ye bekwa kwato aba afutuo be na ade be ma emu amanyofo timamufo eka ho eba bambo esemu ene ne aka
No, definitely. Not me cow Happy FM say minya kana before then ebimu can say voting in one particular place. By the end of the day, we share numbers is less than 1,000. And minya kamino moya again say they should gather at one place now. Omoya voting. Omoya nesanka ebi ananko fast issues way ba aba. Because the president be or vice be or bia be or police be or soldiers be or and be smooth. But because can say young chem no more voting almost all the centers no. And say we take advantage. Having said that, it has divided them a bit more. So that level of division within the party, if they don't resolve it, no more call November 4th, that me hard young. But it's about national election, if it says electoral commission, election management task for police force start here and say they are putting themselves together. We will do far better than we did in the year 2020. Oh, okay. Akra enyumire yebedo asepa ne bra wanya de amayen na bibi Thank you. Thank you. Thank you. Yewra Richard Kumado penimpa okọ request consult won na da no waben pa e wo bambo mu na ate se yene no etwetwe nkomo afe yanto aso na yenko ensem foforo mu ye kode a yenwura yapomuden mu sanse wa pomuden a na yebetumi aye ne foforo bia e de aka ho Dr. Mrs. Lydia Owusu-Ansa eba asante mantamu ha atena a wono mo ehwe enyarewa ho nsem so no won na hwe enyadewa sabio ensan ebi stroke yade ebi nso kra ya akoma yade ene diabetes asichire yade mo na eno di atojo echese kama yese sabie so sabie kudonto Ghana for yapomuden ankasa sabra no bra no yebekwa ya sabia na hwe mu bia kwa akohwe yapomuden hu se yedaye anase yenaye yade ben kra na gina yepon achi na wo bom no kama yese no ya ye mfa ya adwen nkoso kese na sansem nyina ebeda adwa bra na wone ensentwerofo edi nkomo no wo chese sabio yade bi tese diabetes yade bi tese akoma yade kane no ne yese yesikafo yade na ye mpanimfo na ye bo sa yade ni din a ye bo ede fa wo no ho na nso ne emabunu de kura no esen tete ho de mpanimfo no na doctor wo ka sansem nyina no wo cheche mu sabra no wo se yetimi ben ya asabia na fe ye hwehwe widiem ne ye hunyare wa hodo a egina ye pon achi bom na agya nuyefo nso adoma me yenura ye betimi ede aso ano na de ebi wo no nso okone ye ma onura na no nso watene ho na agya wanom ne yie wo se sa anyare wai uhu ne ntem na oduyefo nso ma wadura wo mutimi so ano emefiri so kura sei no de tudwa ye yim te be ka say ye random sampling just for the whole Ghana ye nyina ebe hu say yare wanya asanteme mu pe ne wo e wo baby ya na baby e wo no se timi tu ehu anamopa na chechire de ma ye de ye adwuma ebetimi aboa aboye ho ban de be ma ye life expectancy ye nkwa ye de betena ase no ebeche afoto am de ma ne say memma sana bible kano ye nye etiefo enye den ensisi ye ho obi ho ya ye tiefo ni aye refrifo na ye ba betie na ye wa ha ye tie no meme ye nya si ye tie keke ye tie ye de aboye bra impanyifo se wo twem wo bi punu This is 93.1 FM ujina na wutie na kakra to so de to koto dwem na wo de abo ohu adwa aha na ye ba ni ye kan krofo ka ne omu ka no yeso ye tie bi enye se wo tie nko wo ko no wo nanfofo wo abusuya asorefo adwumam na ya tene ni omu nyina nkoche ni ye hu se ye ti se ye screening ye hwehwemu wo baabi a ye ntumi kanko ye ti se ye hwehwemu a betimi aboye ho ban a ye nko ne ye nya bi ne fa nhye ye tirim so se non communicable diseases no is preventable na se bibi no kwa so na wo bi a it is manageable tie manage emma ye hu timi to yen na na mbi twa to a ne se non communicable diseases no ebi ni sen ye wo hypertension ye wo diabetes sickle cell diseases ye wo asthma respiratory conditions ni bi wo ho esane na so bi wo ho ensane ye wo eye conditions bibi ti say cataract ensane na so eye condition ni bi when ye wo mental disorders mental illnesses no so na ne eno na aba ebinum nyema bi koso na bi yan so on kasa
o kasa bebi kasa kyerɛ mo anu afa etuo no ato abo obi no wakunu bi ase etimi ye ehu nkyerɛkyerɛ de mana ɛno so timi si ɛno ano kwan ɛna na hwɛ yɛ nyina yɛn nso mu kura yɛ cancers di yɛnya cervical cancers ekoto wani a eye cancer ne di yɛnya wɔ nipadua no bebia ne nyina yɛ screening to help in early detection yɛtimi ɛbɔ ɛho ban na amfa ɔyɔ na bia ama Dr. Mrs. Lydia Owusu Ansa sɛ oba santimantamu ɛba apɔmuden atraye no wɔnom ɛhwɛ enyarewa ho nsɛm so a wɔno ɛna enyarewa ɛnsane wɔda no ɛna ate sɛ wɔde afutu no man wɔkyɛ sɛ ɛnyɛ santimantamu nko sesei Ghana kama ɛsɛ fa baabia ɛwɔ hɔ nti yɛma yɛninna hɔ ɛntɛmma yɛmɔ na fe yɛnkɔ bonomantanum ne yɛkɔ nso a mede wokɔma mu asase pa so dɔma sentra ɛhɔ ne yɛwura ɛhɔ ayɛ asabea ɛwɔ hɔ yɛda so wɔ apɔmuden mu basra ayɛ asabea no na wɔmo ɛne dɔma central municipal assembly no yɛ aposisa dɔn no ka ho wɔnom akɔsie amu mako dunson sɛ amu yi nhwɛmu kyerɛ sɛ wɔmo hu abusuafoɔ wɔmo yɛ nhwehwɛmu afiri ofoso bɔsome ɛno ɛyɛ 2014 tɔn bɛsi sɛ yɛsi 2022 mu sɛ amu yi da so a ɛwɔ dɔma basra ayɛ asabea mu kurabea na no ɛna wɔnom hwehwɛ yɛ wɔnhu wɔmo asefoɔ ama wɔn mɛpɛ wɔn korabrɛ no wɔnom agyina mmara so na wakɔ akɔkora wɔn mo na nkɔmmɔ yi no mɛnkɔ wasti nkyɛn wɔn na ne nyinaa wɔ n'anum a obetumi ato n'anum tuo wasti maajoɛ na dɔma sentra bɔkɔ deɛ dɔma sentra bɔkɔ mo se amu mako dunson ne yɛsie minia ɛnokorɛ ɛbaa ne sɛn bɔyɛ nkyerɛmu amu mako dunson ɛna naano fiaba dɔma central municipal assembly a polisifoɔ ɛka ho bi nso dɔma presby hospital a ɛyɛ hospital kɛseɛ pa a ɛwɔ dɔma mpɛtɛ mu ha ɛkɔba so bi ho dodo no a ɛhɔ ɔkɔde ayaresa asɔre ne nsɛn ɛtumi ɛka bɔ mu a ɛmu mako dunson ɔmo ɛtumi ɛkɔkɔ bɔɔ amana donko a ɛkɔpia mu nyinaa ɛgu ɛka na ti gu ɔmo so a na akɔakɔyɛ awerɛhotɛm paa na deɛ ɛma mpanyinfoɔ etu saa anamɔdeɛ no ne nyinaa ɛne sɛ mpanyinfoɔ ekyir mu a obi koraa yɛde no babɛhyɛ mmɔkyerɛ no 2012 ɛna yɛde no babɛhyɛ mmɔkyerɛ obi deɛ 2014 obi deɛ kyɛ sɛ ɔkeka tie ni a wotumi sɛ yɛde bi mu ɛbabɛhyɛ mmɔkyerɛ no akyɛ papapapapapa nanso abɛsi ɛnɛ yi a mɛno yɛdi saa asɛm yɛ ho nkɔmmɔ no ɛnyɛ ade a asomasi anaasɛ ɔpɛntiri bi aba hɔ aba bɛkyerɛ sɛ ɛmu wei ɛyɛ yɛn de hyɛ ɛne nti momfa no ma yɛn na ntiri nkɔnkɔpɛ no korabea baabi ɛnyɛ adeɛ de bi sɛ ɛkui ɛne nti mpanimfoɔ tuma kora mu na since 2012 a bi nso yɛ 2014 bi yɛ 2016 abɛtɔ saa bere yi a ne nua ɔmo nya wui ɔmo anaasɛ abɛhyɛ yi a yɛde ɔmo abɛhyɛ wui ɔmo abusua na ɔhwɛ saa mmerɛ tenten a yɛde bi ɛba bɛhyɛ hɔ a ne nua na kyɛ sɛ mmɔkyere no koraa no biribi a ɛwɔ hɔ a ɛkɔba sɛ obi firi mu a yɛde no kɔkɔhyɛm no dodoɔ naa wɔ hɔ a ayɛ ma a ɛnɛ sɛ ɔde hyɛ firi mu a yɛnyɛ baabi ɛmfa no nkɔnkɔhyɛ ɛno ɛne na nso ɛma a presby hospital no mpanimfoɔ ɛtwerɛ ɔkrataa ɛrekɔkɔ ma assembly no sɛ deɛ ɛkɔ so no ɛbɛyɛ a anka assembly no ɛma hospital no kwan ntumi nkɔnkɔpɔ ɔmo korabea ɛno nti naano feda ɛna assembly no so de ne nsa ɛhyɛ krataa a hospital no ɛtorɔ ɛbrɛ ɔmo na ahyɛ ɛma ɔmo nyinaa tumi ɛka bɔ mu a yakɔbɔ amana sɛde wohu nti ne so no ɛkɔpia mu nyinaa ɛde ɔmo ɛgu mu a ɛnua saa bam no ɛkɛsɛ yi gyagye ɔmo kwan ɛne nti ansa na naano fie da mpanyinfoɔ kɔpi saa na mɔwie no yɛtumi ɛbɔ ho dawuro ɛde stations a ɛwɔ dɛm ama no hɔ nyinaa information centers ahodoɔ nyinaa so sɛ sɛ ɔde hyia bi yɛda ba bɛhyɛ fridge mu akɛ na montumi ɛma ma yie no nkɔnkɔyɛ ama no ɛsɛ pata a anamo a mpanyinfoɔ pɛ sɛ motu ntɛm a wobɛfa mo de hyia no ɛna bɛyɛ a mpanyinfoɔ nso ɛtumi agya mu ɛde ama no nanso dawuro ɛkɔɔ so no nyinaa no obie no a ɔkɔɔyɛ sɛ ne de hyia nti no yɛmfa ma ne nkonkosia a ne nua ɛnam sɛm a naano fiada mpanyinfoɔ tumi ɛkɔkɔtu saa anamɔ no nti ɛmu mako dunson ɛna naano fiada nti ɛkɔkɔ ka nɛteɛ ɛde gu ɔmo so sɛ dana wɔka no apɛtɛɛtɛ wasti na wei no wohwɛ firi 2014 ba covid ne kum wɔ mo na sɛbio ansa na wɔn baeɛ asabea no busuani biara mma nya ne nɔmba minia sɛ wohwɛ ɔmo a ɛno naano fiada ɛkɔ ka nɛteɛ gu ɔmo so yi a yɛde nɔmba abobɔ bi mu ho ɛna bi nso deɛ no
din a ne nyinaa mu no na nka ɔmo bɛtumi adi adanse akyerɛ sɛ ɛyɛ ɔmo de hyɛ nti sɛ ɔhwɛ deɛ ɛbɛ tv so nɛ amena a yɛabɔ ne nɛte a yɛde gu ɔmo so no a ne nua sɛ dɛ ɔkaeɛ no wowɔ hɔnom a na ɔmo deɛ no ɛyɛ akwanhyia a ɔmo nyaeɛ a drabani anaasɛ temamufoɔ anaasɛ obi a ɔkɔkɔ pie so ɛna ɔkaeɛ a wɔde ɛbrɛ hospital no na ɔde brɛ hospital no na nso ɔno so kɔkɔ kyiaeɛ ɛwɔ akwankyimfinti no onim sɛ nnipa yi ofiri kuro wei so anaasɛ nkutie ni ha yi na ɔte nti na nka ɔmo sɛ ɛno sɛ sɛ agya abusuafoɔ no bi ka keka ɔmo de seɛ mma a na ka yɛabɔ dawuro anampo yɛreba radio station sɛ wɔtɔ ɔma so a na nka hospital no so aba bi na ka yɛtumi aboa ma saa abusuafoɔ no ɔmanya ɔmo de hyɛ nti wohwɛ mu a hospital no deɛ yɛde mu no abrɛ ɔmo nanso ɔmo nim ɔmo akyi ɔmo nim ɔmo abusua ɔmo nim ɔmo kurom nti sɛ na woka no na wankyerɛ dɛ mu no abrɛ hospital no hospital no nso nim baabi a saafoɔ no firi nti yɛde ɔmo sie yɛ sɛ nka berɛ pam no ɔmo abusua no ba a na nka yɛabra no ɔmo yɛ ama ɔmo aboma afɔyɛ no adwuma nanso since 2012 abɛsi nnam no kɛsɛ yi ɛnyɛ adeɛ bibi sɛ ati ɛno nti hospital no na sɛ bere no ɛntumi hu saafoɔ abusua a ɛnɛ ɛfafɔ ka na sɛ ne gu ɔmo so na wasi wone ɔmanfoɔ didi nkɔmmɔ no dɔmaa fa wɔ saa atwerɛ nkyɛm a ɛte sɛɛ no ebi afa wɔn ani so pɛn wɔn ahu bi da dɔmaa deɛ sɛ wohwɛ mu a mprɛmprɛ yi deɛ ebi saa ɛntɛnsi na mmom ɛmmerɛ bi a atwam no deɛ wɔn fie ɛba dɔmaa sei apɛkyerɛ si yɛ ma ɛnya nnipa bɛsɛ mmienu koraa no a abɛsi nnɛ ɛnyɛ adeɛ a mehu ɔmo abusua nti ogyidie paa sɛ saafoɔ no nyinaa ka ho bi ɛna yɛakɔ akɔsi wɔ mu ɛnam nti bɛbi atwam deɛ na akwanhyia saa komiti ɛma yɛde dead bodies no ɛde berɛ assemble no ne hospital no na mmom ɛnnɛ yi a mene wokasɛ yi sɛ yɛsii bɛyɛ sɛ 2020 ne ɔyɛ yi deɛ yɛnya hu sɛ akwanhyia bi asi ama yɛde dead body bi abrɛ mpanyimfoɔ a yɛhu ɔmo abusua na wasti ɛbaa ne sei no yɛnim sɛ yɛkɔ akɔsie mu a ɛne anyɛ nananom anaasɛ asɔfoɔ a wɔn wɔ amanneɛ no amammerɛ a wɔn yɛ dɔmaa nananom wɔn yɛ amammerɛ bi saa ansa na wɔn kɔsie mu yi sɛ wohwɛ video anaasɛ mfonyin a ɛda bibi tun sɛsiɛ yɛ a nananom edi kan ɛkɔkɔyɛ amammerɛ yɛsɛ mu nim amammerɛ a wɔnhyɛ amammerɛ nti hospital no mpanimfoɔ no akasɛ nso ɔmo fiem afa nkɔyɛ anaasa nkɔ nkɔsi saa anammɔ yi nti no yɛma nsumankɔ ahene bɛrima asɔfi abɛbi wɔ a wɔdɔmaa ɛne nanama ntenankomia duro no aso ɛteɛ ɛwɔ deɛ afie ɛna yɛkɔkɔduru hɔ no nso no wohwɛ a ɔsɔfo a wasɔ nɛte a ɔde ɛgu ɛmum so ɛwɔ ammerɛ no mu a ɔno nso ɛyɛ ɔsɔfo a woba dɔma aprɛdi hospital a ɔdi ne dwuma ɔsɔfoɔ ɔno nso ɛkɔ hɔ ɛkɔkɔyɛ amahwɛ ɛma ɔgyina nyankopɔn asɛm so ɛyɛ awufusom kakra ansa yɛka nɛteɛ ɛde agu ɔmo so nti ɛfa amammerɛ ne amanneɛ deɛ nananom ɛyɛ ɔmo deɛ kakra ɛna asɔfoɔ nso ɛgyina asɔfoɔ no so a ɔmo nso ɛyɛ ɔmo ɛdeɛ nti me nua sɛ wobisa amammerɛ a na kasi yiw amammerɛ deɛ ebi etwa gu yɛ na mmom ataman mu no sɛ na me no mmienu yɛ nim no sɛ obi wu a ade baako ehia paa ɛwɔ nipa ne wu akyi ɛyɛ ayirɔ saa sɛ yɛsɛ sɛ wowu na sɛ yɛanyɛ wɔ ayi a wobɛyɛ kyɛ sɛ wobɛwɔ nkɛkɛdɛ anante abrɛ saa ayɛ samantwɛntwɛn na saafoɔ yi a ɛnɛ yɛsi ɔmu ɛti sɛ ɛbɛyɛ ɔmo ayie sɛde amammerɛ sɛpata no deɛ ne nua ne deɛ na ɛnyɛ sure sɛ yɛbɛtumi nti no ɛfiri ɛnɛ ɛkɔ yɛ yi ɛbisa nananom na nkyerɛmu bi a ɔhɔ a mode ama yɛn sɛ ɛnɛ yi a yɛkɔtu saa na mɔwei a saafoɔ yi yɛntumi nyɛ ɔmo ayie ɛwɔ amammerɛ kwan so no ɛbɛnya nsunsuansoɔ bi ɛwɔ dɔmama no mu anaa nti ne nua mi no sɛ yɛkɔ yɛnim no yɛbɛdidi saa nkɔmmɔ no na afei nkyerɛmu bi a ɛwɔ nso no yɛda sonsompa tv ne ɔmo adɛfoɔ nyinaa wasti kɔsoa fa w'ani di akyire na deɛ ɛwɔ mu biara no na na atosi aba bio sumankwa ahene ne ne dɔm ɛne wɔnom nkasa sɛ yɛbɛyɛ mass funeral ɛde ama wɔnom nso a yɛbɛsan so aba wo nkyɛn bio ne nua meda se paa yɛbɛsi biara no yɛmfa nkana no ewieɛ no sompa kaseɛ ama na nso hɔ yɛne panimpa a ɛba environmental health a wɔda wɔn ma no kane yɛfrɛ wɔn samansaman mpanin edi nkɔmmɔ yɛwura justice owusu ansa pobi wɔn nso sei ɛne wɔpɔ ne bi ɛde ma yɛtiefoɔ class nyame nsa enti ɛdurubra a sisia no adwumayɛfoɔ no so ɛkata ɛmu no so enti sɛ wɔn kata so wie deɛ a na kyɛ sɛ biribiara ɛni hɔ bio
the aka yene a atiasfo na aka no yeso be hwe kwan be fa so a ye betutu ye ne mabi na yeso ya nkonya sa nkwanhia wu ni mra mu no wo Presby Hospital morgue anase mortuary ho no na ye wo adwumefo ho a omoso bre ne bra no nyina no omo de enuro egusu esan se nipa na ye adwuma wo ho enti so omoso omanfa enuro engusu ammo emu no ho ban se de enkofa oha bi ama omankasa so enkwa da esanim enti enuro de omo de bi egusu pa me no ka sei enye emframa na omo yi afa ho a enka na bibia ni ho a kire se eye ade fofora ebetimi de hawa brain enti pambo ne de panyufo atoto bibia pepe Presby Hospital esan omo mortuary they can say mortuary ho fridge na emu no nyina hihye mu no agye emu na boso ntino na omo so ayo mo ho entempese omo so beboa se de be ya emu no be free ho no manya kwan de ade hye fofora se de omo free mu no so ebekọ ho enti Presby Hospital wo hwa fa kese ne de Presby Hospital na boy bi ye nyantie bia obia ntimi amma ni mu se eno na yenya kwanya ye sie emu no ne nsenka odihye bi ba se ne de wo mu a esan se Presby Hospital omo tutu omo ni ma ye ni ntina emu bia wo edin e de ama no ne number special number ye de ama no enti senka obi bai se ne de wo mu a enka seti bia no sa de nipa abusuan na oba ye ne de no enka ye mfa nka ne ye sie ho wa hwe amana na wo ma bo ne se yesu cross no na we sabi se obi wom kura ne nkasa on na da won chan no ye abrahosem do ma henkuro na asasemi esi ya yekofa ede sommo afe yensanson konsem foforo mu ene na wasofo pani a woda Global Church of Grace ano eye wasofo wasan ye odifo ene de tudwa yewura Prophet Eric bafo awua wosesesei wo hwe o my Ghana te se enura aba na ekoso ene se de na nsusu ye kire sika hodo na efiri baabi ekọ ebinum botom no edi adanse pefe se yempenimfo a woman wo mudi enso no obiara ni ho a wo dwene no wadwene ma ne kuro anasa wadwene ma timamufo na mom wo bedwene no na ne boto eho na wo dwene na saa nkomo we no wone yewura yamankwa na boye sompa wono mo ekọ na afi wokoto nsem ne di edema ne yen ene wo kirekirem ede kire no se no kwasem ni man ne de se ebrebre ne yeyi se pani a wokwa wadwene ono ankasa ne botom de wode behwe ne fie ene ne mbankoto aka beti be kan so okay Job chapter 21 verse number 22 so be one modern painting Sompa 93.1 Ghana ye wono be brave no so ye panimfo bi no a edi enim no o hwede ye koso obi a pese onyame enu ti no baby ade ne dan ye fanto wa China limiting the list keke fiske de do services we na wo mai mu Ghana nyame hye yo bibia enso sabili nyina ye wona edi enim o se dia person si eso ma ba de nipa etiri nyina no se ni bibia Ghana ho dabe na no so Ghana yantamu nsoa yɛtwena sese de nkofo ka no yɛn na tam Ghana nsoa eti de misro bibia ne sɛ yɛne ahyira ɔman Ghana eti misra mo yɛwɔ resource bebree ba panimfo a mudi yɛmimu ɛmpem nko botom sɛ basa baabi a wɔsɛ Ghana do no yɛntimi nno eti ama bia mo kyerɛ ne no ma ɛnkɔ so nyinaa bebree tutu kwa nyinaa ɔman na yɛte the panimfo edi yɛmimu baabi a so mudi adeɛ ne tom ɔmo fanto tiɛma youth ne break eti bɛsɛ panimfo sɛ yɛde adwuma mu nyansa yɛwɔ nyansafo pa edi yɛmimu because the way jamu na na wa asase so the panimfo de mo gidi sɛ ɔmo di yɛmimu ɔman ga mo de nyansa but omo ntwa many every resource I know na omo mo mpe na ba de some mo spirit of wisdom na de omo yema oman no ekoyi because so mo say nyansa na mo de aka nyina Sompa 93. ko penidi aba be say when ti be ege nyansa what mean to us ema oman no mo butimi so ege faso ema oman Ghana intimi economy amen
Okay, Papa. Odifo Eric Bafo Global Church of Grace ye watchere made asantemante mu ha na wote se na wo kyerɛkyerɛ ensɛm wo kyerɛ sɛ mpanimfo a wo mu di manyi so o my Ghana de na wo kan wo mboto no wo modwe ne kɛse na mom enye ma ho na ahwɛ ba bi ti sɛ Turkey wɔn mo yo kura nsuo so na wo mo te nso be wi ne man no wo motime ayie hwɛ Nepal Ghana wo na nso yɛda so a dafna mu ehuna mane wona na ya amankwa yekoti ebekani ene boss ankomo yi Curtis Marketing Company for de wo ma anwene wo mo botom na mom wo mo dwene ye nyina ye ho sɛ de be na ye betimi edidi ye benom na ye besan so anya ahoden ene nti wa ye mre awie no 5G energy drink no ene eso no nom eno eye ntini enkasɛ ni mogya ni nyina ho adwuma jensen wo green tea ka ho sana grapefruit afi grapes na nkasa ne guarana ebo ni paduane yie ene nti pebi no nom ba be ma utime nom akora abrewa onom eyeye mizo fruit drink no ye wa mango de wom saa na ye wo watermelon enuaba ne de ye wo na so to nyina na afi ye wo de yakane nyina nso abom 0246270221 0246270221 wo so nso na eton pebi tonton na afi emwama adasa wonom enema awia so nso nya hoden foforo wo mo kan ye ho na anwumre ye de nsempa no ebesommo kan hu ne se ene ye kan no ofosu oseye aboaje ene na woda na woda die no ye ma na woda die pa na ye kasa twedi ampon basayi adom wonom na wontre na ahyem wo ma ne mema nye den ensen die wo kiri no kura ede na babi ode na besie so wonsan fa ho emma no na saye aboaje fosu asempeni nipa pani a wode dwumadie no ebrewo enti se wo number no a na watwa ne high enu achi no ne momu number no nso eye adwuma utime di birthday wish efa so ede ma no wo madawroma ena anwumerebre ye besomwo nana kwabena kese ena wo chinchima fidie no furuma sada ena nana ya mankwa ene ura MCR ho a systematic brayima ene dom no eka ye ho afi kase bodamu wondodo bebro otwe ho nwi wo mu nyina eka ye ho kuku ya Veronica wono ne vi no ya kase mienu sada ena pokuya ene dom no nyina eka ye ho a ye de somo japia pamdada ene medin anwumere ye mo adwo esamo akwa ba enyi wa fidie ne mfiri ha ye wone pama